Nyom aduowotwe baako. Momo osema onyankopon yen ahoɔden. Monhuroma Jacob nyankopon. Monto dwom na monyan pintin. Mommo sankude edene benta. Monhyane totorobento osrane foforo so. Osrane krokumatwamu. Ma yen afaseda. Na ene se na homa Israel. Atromuade ma Jacob nyankopon. Odi adi adanse Joseph mu. Ebra ofre di fa Misrem asase so. Meti obi amini no kasa. Mi yi ni metri free adeso ase. Ne ne nsa free trenche ho. Ofre ahonye mu. Ne mi yi wo mu. Mi free opran na mu meje wo so. Me so wo me hwe me reba asuo ho. Me man ti ne mi ni wadanse. O Israel, se obeti mi a ma onyame na nani bi ntina wo mu. Na nsore onyame na nani biara. Miara me ni Erade Onyankopon a me yi wo Misrem asase so me baaye no. Tre wonum tetre na me nhye no ma. Na me man antie me ni na Israel ampene me. Na me jaa won akomaden yi mu. Ma wonante won aratirim agina wotu yi mu. Aw, se me maitie me. Se Israel nante makwan so e. Anka erenche na mabre won atamfo ase. Na madane me nsa metia won ahodihiafo. Anka Erade atamfo bebre won ho ase ama no. Na won bre achera kusida. Na wodi ayuo mu ayuo pa beye ne won. Na me di abotan mu wo be ma wamen.